Asem Mpenipa nipa na pane wase Asem Mpenipa pana wasam rasi kurumu bebebe ya fa ubosishe natuma ka bebebe la sembe bada bie eja bebebe yo na unyo na kwane ye na Asem Mpenipa pana wase eja bebebe yo na unyo na kwane pana wasam rasi kurumu bebebe ya fa ubosishe natuma ka bebebe la sembe bada bie eja bebebe yo Dia kasi oya di. Ano wa twa po ni pa. Ni pa. O prokoto sidwe. Tabua. Ani ni asanto a. Mo ho te sen. Nana mo da ruma. Da che ma fe fa ho ba ho ye. Nana pa che mo ho. Ya van pesi no mo boy. Na ro. Baile. Ka ya se sun ni se pa. Afase ana ali. Ni fa. Namba chane jakunyo. Oh. Ha ho sebe. Ampese se ni edi no. Kono. Nazo ni fa. Oso ba ye didi wudi bi. Ye ba yin fi ni e ba tu wono mo an. What she woni kura. Asaba won ka bi mayen. Me. Ai. Na ka asaba na ka ka mayen ka eye. Na asaba na ko do yin fi wono mo asa woni mu yen. Eyo so wa kan sa. Nti sa buta. Nya no kore. Na de na no kore. Sabe, me no mase kan twa hetwa. So, na me no kore nti ya na bi free se me nya. Nti sa. Empesa me ka che mu nyina se. Na mami musa mo. Enura. De si kuri mu mante. Sama na si. Hey! Afrecho one. De asem. Anu wale chencheche ko su kuri mu mante. Awade ye. Awade ye ben. Kwana no biani. Kwana no biani. Se bo na no ayo. Anchen ofa. Ante wo do an lefa. Ni fa ye. Anura. Ni fa to bo e. Ni fa. O ta. Mami so wo mesa. Me chaso. Mami so wo mesa. Ka be yenti e. O chaso. Kwai. Mami so wo mesa. Ni fa. O de kasa ni. Ye kasa ma chem na sa mo mpa. Na ka jansa o na. Enti we na enti mo de be pa akunya di. David. Mo mami ni amoma men kwai. Oh. Mo mami ni bi na men kan sabe. Didi. Abi am na akon na sabe, ma de hye ne mo ma be sra mo. De hye be na ntiri mo oden. Da bi etiri munya den didi. Didi. Anura. Awale e ko so kuri mu donko. Awale de hye. Ko mo si. E wale da che Emmanuel. Anya ba. Na eno e na amani ebue. Efun na ebue. Ko foni Sabe ya tena se adankuma sem se what me manu afum. Se entokwa be so na to akeka ko mosi. Ko mosi be wale. Akwa tatwe no. Enura o wale de hye no kumi. E na mo so mo ka asan. Sabe. Abona no wasa de. Abona no wasa de ya sabe. Oni di ntwaso. Oni ntwaso. So ha. Na emum pani se ba bia dan kwa fan to ho a free to. Enti de make chem se ekwan ada ho. Sa? Ekwan ada ho. Ti de make chem se mo keka mo. Sabe me pani nya se bia mo ba hemfia me nka bi ma mo. Me ka bi ma mo. Na emum no ba bia da no na me kan se wan fan to ho free to. So enti se no. Mo ne so. Na ngomla. So bia be na unya ba kan we. Acha. Ko fa muso pani aba. Waage. De dada ka so nko no mra. Sabe kama ka mo aba. Na mo de mu dwato nkwa ko si ho aso. Jase. So se mo di dwato ne bi ba me ho. Na me hwe na me ka bi ma mo. Sabe nana ye nya ye ka ho ene ye kichiri ko yi. So
Ti yɛka ho bomu a ɛna ɛbɔ ano na ɛkɔ so so nti deɛ mɛka kyerɛ mo sɛ monkeka mo ho yɛbɛtete yɛ ho mate monkeka mo ho na yɛmpene ɛma sɛbe obi a wakɔ wale dɔnkɔ ɔmɛdiɛ so ɛyɛ musuo ɛnyɛ musuo kɛse da ɛbɛkuro yi mu nti na asanto a yɛsɛ ne bana kɔmɔdo papa mese amansie pram ne bɛkɔ ahemna na ne mu fanti woni we nyinaa ne yɛbɛfie hɔ ne yɛbɛka sɛm a wohwie ne mu koraa na watwi wani wonua wei wɔnyɛ okura ahombɔne nti deɛ mɛka no monkeka mo ho wate na monyere mo ho nsuo tɔ sɛ no mprɛnsansa na waleɛ ne ba so mɛsɛ ɛyɛ musuo na afei ntumua wotoa ne yɛko wani wotoa ne yɛko wani ɔmo nyina mprama na mɛka kyerɛ mo hwɛ mɛkɔ why manka nkyerɛ wo daba ɔpaa na mode yɛ agye wo Obaye mesi dia konya na didi na ho. ka nya konya kwa sɛ nka wadi jama ho ato sɛ aduane wogya tenten na wodi ne nyinaa ɛno nde tine that's the point why yo now I'm guy If I so wrong sir. o ka sɛ pani wo nam na difa we no dey dey ayo dey now as a so wani aje Mpacho hai. Mai wa pedi ama. Te see there. O wani gym. Keza. Bedase. Emase. Seni o share me a. O ma me ya wa pedi ama ho. Eso be ya so say. Bidu si akonya nso. Bobo ho. Mpacho na. Ana urefi. Kai pa. So say mama wa nwale ko kumusia. Ya dia obedi akonya. Eno kre. Mai wa pedi ama. So wani aje. Mpacho hai. Timu oba ho na me fonsi akonya nso. So ko kumusi. Nana se oso wani aje. Ana wada Roma. Sara me hwe. Bibia e boko. Wada Roma. Mpe otimi wa kame nipa kasa. Kuma no pakasa ba. Wada Roma nana. Me kwaye no. Tafu. Nana wada Roma. Ti yana obo ho akodo ama me. Nana wada Roma. De da bia no no. Ai. Wada Roma nana. Israel. Penda. Akodo ama me. Wada Roma nana. Ati. Asantua. Frema. Otua. Frema way brai February yes oyan Asantua me nyale. Enura. Asemo adwendwene ho. Empanimfo se sumiye e ma adwene. Memedie ene ma adwene anyede. Ani. Enti. Enye de nifa be kan se de hia kɔ wale donkoi. sawo etu ho be ntia se Sasa enwuti ene timi basa. o de hye do ko wale akwa sai ha Isi yendai Etimi de menko ama adwene dia. Enka me se momienko jaase wo. Ni enkogo busan emu no kura de ewom. why adie so ka se ko jase wo nkonti won ka do kura si eti ka ka se ko tiro kwa ka menko jase ne wo de meko eti wo mienko Ko jaase wo ni mienko no kura. yes Mami. Mami. Mami, onse akasifo, onse awale efe pa. Asem Mpacho ma he. yeah Mami ma ho. Yeah.
Me go any. Mana. That's him. He said, Manu ko so na ye be no. Mommy, you can't bonnet. Penny for say upon the craig that you crim. Jamini that him, my you too passa. And no, see me, Emra, no match you. With your bonny be any mammy, Caban and chat. So, if we 7 o'clock, worry, intimate mess around. It's one I'm so many funny passage to name his and what pump in it's here by yard, so about in sim. Mammy, I don't ask why you be saying, and I will leave you so with me. See, I'm not that sort of thing. Yes, I'm an idea. Maybe I did. Mammy, see, I only try say, my worry that him, man. See, my bed this year, precope, it will come. As I sent it, and I'm not sure my boss say, oh, mamma, as I see crack, let me be out the fool, let me tell you, I hate that him, man. Mammy, Tiani just some Cassia also. So, I wanted to say, may I dat him, I ain't to be as near the media day. Until now, they are meeting me, I'm a commando. David, Timothy, I'm a cook who want to send me a baby the songs. Saturday. The nanny him and poor, so when you send me a mind that to him. Until the end day, and I'll soon be dear, and yet I remember be a proof you had. David, Mammy, no other room, only be a come. What did he? Mammy, I said, the one you name for be say. I said, Mimi, Titi, and Nimuna or far too. Asem. Hey, Mammy. Yeah, ma. Nana. Pacho, what now? Yo. Pacho. Yes, and I will. If you are back up again. As I'm talking to you. Hey, They are cool. I got some good one. I'm going to say. When I brought you, Oh, it's ready. sir, you. Oh, Monsieur Matri, me one say. Making to your moon. They got somewhere there. And I'm not that room. Some way. Anyway, if I couldn't answer the Oh, they will glad to see. Nana. Who for me for baby? Hey, Afia. Woman knows now any day. What did you say? A corner. No, I get to have been abated. Nana see a young. Oh, your brother, because they see a wine. Oh, yeah, how no did it? What for some to baby? Just maybe the thinking you take your moon and say, oh, they say, dear, a quiet bedide, you A quiet some more. That him, my dinner, make him once him says, dear, a quiet sabbath, I would see, and so for this year, and I didn't see so preoccupied. I owe him a queen, and you all come once. So trim now. A quiet but down,
Say, you should take quiet with a hair quiet. I say, don't say, I can say, I'm a damn. Ah, this is what coming up with. Ah, yes, and if you say, mentioning, now one did actually imagine. Sabi, what this year warrior. What in the same way? I will be so way. Hey, it is a colony. What this year walk away? Don't call. What do you feel? Well, what we anymore say? Ah, that's really nice. I'm not a woman. I'm a baby woman. He said, you say, Frima, I drew the soul. I quit like a seer, Emma Frima. Until the funny to my what I woman. And I really are no antenna. Who said, you're bad? Bibi, I say, yeah, Bibi, somebody in the year. Asem na mo Canada no kwasem ne se nke kwan dia beda ho se de mo ka say amamra ne amane ekwa so sebi previous so de share kokore donko pa se donko se dia sebi man friend se dia na se kwa bi so no wagu akunya ho fi eni kurodua yi eni mase kra abu abusua no kra eni mu ase what you say na kamia ka say sebi previous da che hema we fra kroyi ntuma fufuo awe besia kwa apie na no so de koye ngwase na asema ti say panyi sebi nkumtirim pro what you say Ago. Hey, Bemanie! Kwabia kwaba! Ye, trasa. Kwabia kwaba. Wana mo bia wota. Me de bia me do di ze mo se me sia di banchi ahwo ne pa no. Je fude mo. Wana mma kwa woti bia wa ya konwa tika. Kwabia kwaba. Ya. Ede ne to kwa bebe ha? So omushe mujijene sisa no eka ekire kwafia maunzio enso de yeba ya no mdu okwanti aho akwa ya ana na ajire te sai wo ye na mi ato nwache bakio ye brea na wo bere mendei akabe kwa bidi na mada akwa we de meko efumo kwa isa bancha mbe ofufu edi ne se odi apie he edu nko a bancha be ofufu ni duane ai ebi abra kwapia tu na brea na wo bere ekwaso de boko eja me de obi ka ya meti wuram emu ya kuzawo de ani munie oba ye ma bono de nti oba ye wonka em se wo de ma ne ntena ho o ye de ya mde ne beba ne se mde na bai be me da akwa ba bio ne mo mbutaye pa nti e ma me ba ye no de eno no wo ho kai ko mo bia me ni mu di mere bia twam agudie no am ga se mami fa ne ne ma detu ba te dan ka be pra ma me nko a nko ase ade abusua ade besi da ye nko a wo de nje nu ka ho bi potin pa nti e ma me ba so ne mum die hia me nie afiafra edie be pa nti ne ma kusa wo de be kura ase wa ma bono a wonka edie ba de kwa pe mo no krensi krom ha kwa ma kuresi efre sra ni bi kwaku mosi donko bi obetina krom ha nim sei no wagye kusa de aboso hey kwaku mosi oh kameboa wanu wo kaboso bie kaboso oh kansam wo be kram wo de ayiro ho na wo de kasa ka chirem o chirem
Achirem. Asuba no aduane. De onimanie. Na bu. Wa kan sama ka. Konkonsa. Hwe afia kese bi mesia hwo no. Wo de agije me. Kwa apia besen na beda. Wa be. Ana bodba. Na kan wo se bi won sempo. E ka kire ni manti fere bia no de me twa ho hia. Asem we no nkwa mi ntimi enka se ekwan na beda ho nti sese no modehie no emefra konwa no nti mesese be ma me bre na mene nananom so sese adwen se ekwan ya beda ho yi yemfa ento sei na yi Jasi na we so mo sa tra se adwen ho enim gua sikasia da che yimade aka konwan mo sa kwatena se won yifie ho asa bobo asem we mu sasa wo de anya nwene ho asem o Jasi enya nwene ho asem kwa se wo mo kwatena se asa adwene ho asa bepo obi obedi hima sasa mebo sa na hu sa asem we a wo de bae no ehia asem ne nan matan kunya bedwene ho minyi benkum frim yi ne famfrim na minyi kontremu nyina mfrim na me nko a Jasi hene ba ko pe no se me ye kwan hwere bofo me na tumi nyina hye me se okrodua mu kroya media ntum be kan na no me se mo de hye frima no o me di hima anya sa no mpese me ye se duru ye so ye o se asemo ye kan e me tie ye na Aden ye dia ene ye mpema so ntie jem ene le sinya anmo ya adom ama kwa kase ababeda ho eti we nya fe na mko tindi bibia ho e se mo kwa frima e di si so prako pe oye ode se sese wo ye da che hima o wo ye hwan yi o wagu kura ni mu ase wa ntimi agwo konwe ni mu ase ese duru frema so mo frema ni enko e ba bi wo na ne dia Jasi enya dia ye bepini o ye mpene na mpene china ekosi se sa konwa na ta ye so ye de hye kan sabi mpaduansa ye nya donko Aden Jasi mu pasa mu kan ehye mu ayesa omu ye yipamu mu sa ye yipamu ache sese akonwa ne di bi enya yi o sese abako abano abasa sanu nso bi Aden ti Aden Jasi mu yesa ye mpene na mpene china o Emwani show bia na konwa no aduru se ye die mo fa ya de ma ya ne ni you go mati yan hwe yenkosi dabai mo kaba no ntum yan kia no ntum kosi dabai ya kia no atum ache kaba no ntum ya kia no atum ache Aden wo me sa me ma brebe transit ya betia ye ko mu ati me ma hia dom ene dobaku agi dom sam safo agi akire dom tibe me nso dom me kam ma so nti na mama ne gogogogogogogo Aden munim ni pa mo tire mo ne kasa sa duru dia ya se ade ye dia Aden yo ana dia so wo wa wo mpre sa ya ye honhu ache o sa na muka ya ye nya hwe ache se dia duru ya so ya dia so pepepe kawa no tumu ho he muntie na mensem akunadie ahima akunya da wosa yemfa gbogbo we da ana pro ana se na enya enya yemfa kukukusu na enya yesre akunya na da wosa yesre wo se patakura ye pa ho chew na nanom ahwe ahumu buo se pata ya dane akunya dia ma wo we de Jasi yesre wo mo bo Bodom wonim se bi mumu a metime di mo tempa sem fo kwa ani na me se mu se ani akunya no mo kwase na bi na mo fansi mu fie na mo ni hima no mu fie se mo pa akunya mo kwase na bi mo ko wura mo kokwa na mo kwatwa dia masire ya sini bi enya yie efi sa akunya no eda ya bo sini pepepe oh Jasi we de yesre wada ruma Uma mi ya chasi wo nyina wachi abushapani so wamba me asantoa oba ko koduru 47 me jira wachi se pinti me bobo so se de tie bia de de me se wubedi samu kwasa fukum na ne ma ntoto yi a nkwa akon na mo nkobo ho hene na ma ne sanse yi nyina ye nim se kuro yi e sha asafukuro mase e na ne omo beka nsusu ne wom ode fa kwa adwindwin oh
Nya wo kan ye no kura me nua. Asem Mpenipa. Onipa na pa ne wasem. Wiase mu Asem Mpenipa. Onipa na pa ne wasem. Dwe wuta mpanyina, usa wani memu. Adasi kumu bebrebe de Asem badabi. Asem wanse da no di wadanse ye hweye. Le okoni nkoda ramon sansa mesumanu awiakete. Wiase mu Asem Mpenipa. Onipa na pa ne wasem. Asem Mpenipa, nipa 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 na pa ne wasem. Di obegwo no ye no ana obetwa. Asem wanti da, odi wan dance ye. Enko ati wana me fiba. Dati krumu bebrebe, efa unko sishi. Wonkonsa bebrebe, Asem badabi, ufifu frania.